Patent B 30 questions den pa eniye. Aha Guida con teacher. Mede twi kasa kire Patent B mu ama onya ahonte ase. Se wonya ni machi ewo YouTube, TikTok, anase Facebook a bomodin sa wo bekọ no abo Guida con teacher yi de ahyemu. Na afei quiz ahodo a mede twi kasa yi akirikiri mu ene adesua ahodo a mede agu ho no. Wonsa betumi aka bi na aboa wo. Ene yebehwe 30 questions den pa. Enu nti tenase na yenko. Question na edikan eniye. Moma yentie ni yemfa ho anoyie emra. Una zona a traffico limitato è un'area sempre vietata al transito dei veicoli a motore. Wanoyie ene sei. Meda wase se woka se anoyie no eye force a watwa. Ma menkyire mu die nti a eye force. Wase eye una zona traffico limitato. Kyerɛ sɛ ɛyɛ bia bia friend sɛ ZTL. Wase ɛyɛ una area bia ɛyɛ sempre vietata transito de veicoli a motori. Dabi. Every sɛ saa bia wei ɛyɛ bia bia. Ɛnyɛ sɛ ka ntimi mfa hɔ. Na mmom no yate cars a ɛbɛfa saa bia hɔ no ɛso. Ɛno nti ɛyɛ cars a yamo authority anaso se omo residents ewo saa bia ho no omo de omutimi de omo car efa ho afei nso eye cars a omo ye consenya anaso se omo ko deliver nkofo enema no eyade omo nso ye mo omo bre a omo nso betimi de omo cars anaso omo betimi akoye consenya ewo saa bia ho enye no nko a ebiem nso omo san so ma akwanya se empo no eye police cars any fire service, any ahodo cars, emergency cars no ai eyade a saa cars nso no eye emremu no ananso se wohwe eye saa sign na se a oma won ho kwan ema wo mo nso wo mo fa ho enu nti se wo ka ne se eye saa bia we eye bia bia eye vietata se car betimi afa ho a eye ntoro kase pa enu nti minua anu ye eye faaso mom yenkwai question number 2 In presenza del segnale raffigurato occorre prestare particolare attenzione per la possibile presenza di bambini. Wano ye ene say. Ai we sign abeda ho ntimame musa ase sa sign we wote ase e. We akire se aha eye bia bia ye beta ehu nkwada pa. Enu nti ba bia nkwada etadi agro biti se parko anase bia eye ba bia nkwada school wo ene na asefo wono ne yetade sa sign we edi esi wone bia ka ho a oba class a ne matechiri mu edi akyerewo wose saa eye sign we ye hu a o se ye bo modern se occorre eye prestare particolare attenzione ai ebra ye be hu no o se ye pay eye very very particular attention. We should pay a particular attention to eye sign we every say eye bia eye presence adi eye bambini eye possible say ye betumi ehu nkwada ewo saa bia ho eyampa every say eye saa bia nkwada ye tan hu won so ene ye de sign no esi enti ano ye ne ye de eye vero meda wase mama yenkwai question number 3 mama yentie yemfa ho ano ye emra. Il segnale raffigurato consente di circolare a velocità superiore a 50 km/h. Wano ye ene say meda wase ai se wo kase ano ye no eye vera watwa eye vero adenti na eye vero die enti eye vero ne se yenhwe san ya eda hai efrise no ho asem e na woka na wose saa san yi eye san bia ebra ye behu no eye ade a eye consent di circolare velocità superiore a 50 enu nti so hu san we a eye consent chese allow e ma wo kwan e permitew se ubetimi akọ emirika eboro 50 km/h ai ayampa adentia efise sign we eye fino eye maximum velocità o se ye fa kwan we so no afi na ayedai abena wiye first no nanka emirika o se yetu no kwan we so eni kwan se boro eye 50 km/h so ho na afi no ye de black ye twam aka cho se saa sign we abana wiye enu nti efiri na ekọ idie kwaku mensa ubetimi ayede atene wonam ewo saa kwan we so a ubetimi akọ eye 60 anase bia 70
depending on ɛkwan no mmara ɛne nhyehyɛeɛ a ɛwɔ soɔ na ode ayɛ adwuma. Ɛno nti aha no yɛbɛtumi akɔ amanabo. Moma yɛntoa so na afei no yɛmfa questions ahodoɔ a ɛtoa soɔ no nso mmra wo. Question number 4, moma yɛntie ni yɛmfa ho ano yie mmra. Il segnale raffigurato indica che la circolazione è riservata ai veicoli con velocità massima inferiore a quella indicata. Wano yie ɛne sɛ meda wase abere bia no meka kyerɛ sɛ sign ɛbɛda ɛyɛ question ho an mabusa wo sɛ sign no wote aseɛ. Ai sɛ wonte aseɛ a ɛnyɛ hwee ma menkyerɛ mu nkyerɛ wo. Wei ɛyɛ obligatorio sign. Ɛyɛ sign bi a ɛyɛ nhyɛ a ɛhyɛ wo sɛ saa bia wei ɔwɔ sɛ wokɔ ɛyɛ 30 kilometers. Ai ɛyɛ obligo a ɛhyɛ wo. Ɛno nti question ne sɛ yɛhu saa sign yi a ɛkyerɛ yɛn sɛ ɛyɛ bia bi a ya reserve ɛde ama cars bi a wɔn speed a wɔsɔ wɔn kɔ no ɛyɛ less than ɛyɛ 30 kilometers per hour. Wei ɛyɛ ntoro kɛseɛ paa. Ade nti na ɛyɛ ntoro. Efisɛ yɛn reserve kwan no ɛmfa ma cars bi a wɔn speed no ɛyɛ inferior. Yɛka sɛ inferior a kyerɛ sɛ less than 30 kilometers there bi. Nemom yɛde asi wɔ sɛ saa bia wei no ɛyɛ ade a yɛ speed a ɔwɔ sɛ yɛkɔ no ɔwɔ sɛ yɛ lesser. Yɛ maximum speed no ɔwɔ sɛ yɛ lesser ɛyɛ 30 kilometers per hour. Abusuafoɔ enima bi wɔ hɔ a bɔmmɔden sɛ ɔbɛba class na manya abotre na makyerɛkyerɛ mu ɛde ama wo na wanya nte aseɛ. Wo me class a enka wei kanya ade ɛbɛyɛ den ɛde ama wo. Hwɛ aseɛ hɔ me number da hɔ na frɛ me na bɛka ɛyɛ me class no. Ɛno nti ɛyɛ question wei ano yie na yɛ dɛ ɛyɛ falso. Mama yɛnkɔe question number 5 yɛntie ni yɛmfa ano yie mmra. In una carreggiata a doppio senso di circolazione, la striscia di mezzo può essere continua o discontinua, tratteggiata. Wano yie ɛne sɛ meda wase sɛ woka sɛ ɛyɛ ano yie no ɛyɛ vero a watwa. Ɛyɛ vero. Na question ne sɛ ɛyɛ una carreggiata. Yɛka sɛ carreggiata kyerɛ sɛ ɛfiri ɛkwan na no ɛde bɛka kwan na no baabi a car sɛ bɛfa no ɛne yɛfɛ ne sɛ ɛyɛ carreggiata. Ɛno nti yɛmfa ne sɛ ma menkyerɛ wadeɛ ma mendoro adeɛ nkyerɛ wo. Ɛkwan na no nie ɛde bɛsi kwan no eti ɛne ano ma menka ne ti ne ano. Ɛna ɛkwan no mfimfini. Okay. Ɛno nso ni. Ɛno nti ɛfiri kwan no ti ha ɛbɛka kwan ne ti. Ɛne yɛfɛ no sɛ ɛyɛ carreggiata. Carriageway no. Ɛno no. Ɛna ɛyɛ ɛkwan no nkyekyɛmu no nso no ɛyɛ kɔsiɛ. Sɛ munim paa. Okay. Unim abla class na menkyerɛ wo. Okay. Ɛne yɛmoma yɛnkɔ question na ankasa so ne yɛnhwɛ. Question ne sɛ ɛyɛ una carreggiata a doppio senso di circolazione la streccia di mezzo può essere continua o discontinua. Ɛne wɔka sɛ ɛyɛ tratteggiata. Tratteggiata no kyerɛ sɛ ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ dash. Okay. Wɔse ɛkwan bi a saa kwan no ɛyɛ doppio senso di circolazione ɛkyerɛ sɛ doppio senso kyerɛ sɛ ɛkwan a ebi kɔ na ebi nso ayɛ dɛ aba. Eniti cars ni bi kɔ na cars ni bi ba. Ɛno ne yɛfrɛ saa kwan no sɛ ɛyɛ doppio senso di circolazione. Doppio senso di circolazione. Ɛna wɔse saa kwan wei no ɛyɛ ade a line no a ɛwɔ mfimfini no. Line no a ɛwɔ mfimfini ɛyɛ stretcha di mezzo no ɛkyerɛ sɛ mfimfini line no. Wɔse mfimfini line no ɛbɛtumi ayɛ continua kyerɛ sɛ straight line. Ɛna ɛbɛtumi so ayɛ discontinua kyerɛ sɛ dash. Ɛyɛ ampa. Ɛfiri sɛ mfimfini no line no ɛtumi yɛ dash. Ɛne yɛfɛ no sɛ tratteggiata anaasɛ discontinua. Ɛna afei continua no so kyerɛ sɛ straight line. Na afei no yɛwɔ mmara nso a ɛwɔ ho. Uhu dash a ɛdeɛ na wɔsa woyɛ, ɛdeɛ na abɛtumi ayɛ, ɛdeɛ na wontumi nyɛ. Straight line so ɛdeɛ na abɛtumi ayɛ, ɛdeɛ na wontumi nyɛ. Bɔmmɔden sɛ wobɛba ɛyɛ me classroom na afei no mede saa nkyerɛkyerɛ ɛde ama wo. Ɛno nti ano yie no ɛyɛ vero ɛfiri sɛ mfimfini no yɛtumi nya ɛyɛ dash ɛwɔ mfimfini anaasɛ yɛtumi nya straight line ɛwɔ mfimfini no. Ɛno nti ɛma ano yie no ɛyɛ vero. Mama yɛnkɔe. Question number 6. Mama yɛntie. I segnali luminosi in figura valgono anche per le biciclette. Wano yie ɛne sɛ
Meda wase se waka se ano yie no eye vera watwa. An eye vero. Wase eye segnale luminosi. Ye ka se segnale luminosia. Eche se luminosi che se eye light. So enu nti sa san ye wa hayi eye semafro a valley pe eye cars. So ena waka se sa san eye traffic light we eye vagono. E vagono anke pe eye beachy. Ai vagono chere se e chere se eye valid e de koma eye bicycle so. Ai eye ade a bicycle so sa eye traffic light we so or so omyede omudi so na e koma wo so. Enu nti red means stop. Wo ye bicycle, wo ye nipa, wo ye car, gina efiri se won so no e koma wo. Enu nti de tie eno no. Mama yenkwai anu ye ne ye sei eye vero. Question number 7. Mama yentie ni amfa ho anu ye mra. Il segnale raffigurato riporta i nomi delle località raggiungibili uscendo dalla strada extraurbana principale. Meda wase wanu ye ene sei. Meda wase se woka se anu ye no eye vera watwa. An eye vero adentia. Every say ye hwe san ya eda ha yi a eye panelo bi a kire yen se 1 aha eye strada extraurbana principale. Na sa strada extraurbana principale no o se asanso hu se eye nome di località eye cities ahodo a ye koso no ene atwotwere wondin ede agu ha ene kwan ye befa so ebedu ho cities ne se de omo sibi eto aso no ya hyehyɛ no kama eno nti cities a ye koso no eno na egu eye saa eye plate yisu yi ewa hai eno nti ekwan we nso eye strada extraurbana principale obi bebusa se eye denti ne ehunu ye efi se color no eye dey eye blue ai eno nti sabe pepe ai aha eno nti sabre no sabo modern se obeba class wo na ne mabi wo ha ma teachire mu akire wo minia ai eye sabe pepe anu ye no eye vero mama yenkwai Okay, question number 8 NTA. Il delineatore raffigurato è posto ai lati della carreggiata nelle strade di montagna soggette a innevamento. Wanu ye NSA. Meda wase sa wakasa anu ye no eye vera watwa ai eye vero. Sai bia san ba ha bio yenhwe wei eye delineatore ai sa delineatore we ye di si eye strada montagna kire se ye di si mountains eso ene eta hu eye sa eye pillar we na sa pillar we ne ye pillar bia se snow to a we pillar we hu ni sa ewa wo eye tenten se rebe ya snow to na se ho on se mountains de on se snow ya na to kese enu nti eto na se gu ho a bema wahunu kwan na no because ye di si eye lati de la carreggiata ye di si lati kire se ano edges of the road no ene ye di si se rebe ya bema kwan na ye visible mu hu se snow ato ema ekwan no emu aye made ne nso ekwan na no ni ahar kwan ne pemya ekwan ne pemya enu nti no eyade a ni dwumade enso eno no nti eye vero pa eye vero. Okay mama yankwai ni emfa ho anu yie mra ai yemfa foforo de mra. Okay, question number 9. Il segnale raffigurato indica l'orario di apertura di una zona a traffico limitato. Wanu yie NSA. Meda wase se wokase eye anu yie no eye falso a watwa ai eye falso adenti na eye falso mama yankwai die enti eye falso ne se sa san ya eda ha yi no ya frɛ no se percorso pedonale na ye de eye panelo integrativo bi aka ho a sa panelo yi no enie wei eye panelo ye frɛ no se eye Johnny Festivi enu ntine wei ebra ye party bi ananse se bra omoye program bi ahodo bi no ene ye de saa we ka kire wo se eyade a enipa ebra ye betimi afa ho eye saa brewi efiri eye anopa 8 kosi anwumre eye 8 o'clock enu nti 8 to 8 so ho na question no se il segnale raffigurato indica l'orario di apertura di una zona traffico limitato we entrese ebra ye bie biano traffico limitato ba bia biate eye enipa ne kasa hodo a epese faso no so we enye time a ye di bie no nemom time enipa betimi afasa abia ho
obetimi afa saa bi enye se ye bebie time bia no strada no de apeto wate ase na emom no time a wose nipa ekofa ho ena ye de ayede e de ache na we no evale solo eye journey eye de festive. Okay, mama yonkoi question we eye faso. Okay, question number 10 mama yintie ni fa ho anu yimra. È obbligatorio ridurre la velocità e all'occorrenza fermarsi in prossimità degli autovelox. Wanu ye ene say meda wase se wokasa anu yi no eye force a watwa ai eye force adentina eye force. Question is say eye obligatorio se wo be redure eye wo velocità ananse accorrenza eye word bia ewe nkofo pa sa accorrenza ye wa hai echire say if necessary se ehu hia wase la corrienza fermarsi enti se ehu hia o so obegina ewo eye proximita ye ka se proximita echire say near ebra wa ben bibi eye auto velus ye dey eye speed camera what I say I will be say camera enti speed camera no eno ene ye kire say question e kire say eye ade a o so obomodin say obeti wo speed so na say hu hia why dey wagina ewo bra wadu eye speed camera ho wey eye very very false power ana hu say every say one wono de o camera no ho say obede obeboa emma wate wo speed so ana so wo hwewo wono de wo hwewo enti wo de ne say one abiri bia no obe maintain wo speed a ehu hia ewo kwan bia so enti we say kuromu a yesi ko 50 km/h ko men ko mane bro so wo ko mane bro so a ho na be ma eye afidie na anya adwuma aye emfonyi na twa wo so ahu enu nti enye se ti wo speed so ohu na no ati wo speed so na se hu hia wagina da bi enye sa enete ai enu nti daba fo bibiri ho a musuban no mu o sa hade camera bo ha camera bo na watini speed so da bi okay mama yenkwa enti we anu ye na eye fa so. Okay, question number 11 mama yenti ai na we encroach we no ye bebiem na afi yahwe but mama yenti question answer. Secondo le norme di precedenza, nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo R transita per ultimo. Okay, question no essay see hu eye sa encroach ya eye vehicle eye R which is R eye car koko yi no wono na be transitare eye per l'ultimo chese on na be call last eyampa enase enyampa mamimie eye encroach ni mu na afi no yenhwe na yensolve. Okay, enu nti mama yenhwe ewo sa encroach we mu no ye woni ama ba kwa na se mienu bi wo mu a o se hwe ni ye si ye hwa a ka bia ekwan ya wonam so no ehia ka bi an ye bia kwan wonam so no ehia ka bi na emom no mom ye mfa mra emfa so emra no ene se trambu bi wo mu na da bi trambu bi anim police ka bi wo mu a eye adwuma ebi nim sa. Okay, ene sign cars ben na sign bi hye won se wo mu nyina an car ready wono sign we ehye no dare presidence ena sa ka iyi so dare presidence sign na isia no ehye wo mu se wo mu nyedai wo mu nyina ho enu nti car sa dare presidence ani wo ho no omo ne bedi kan ko first enu nti car eye SC won na be ko first okowia na eye no nso wono akọ adentia every say no ensanifa no esne wo ho nti wo so wo dare presidence ede ema no enu nti na esne ko yansa na eni ko oma kwa wie no CCI abeka eye car ready ene car yehwa no ensanifa car bia ni hobio enu nti car green yo na beko eye de toso miensa na afi eye aro no wono akọ last one every say na ensanifa no senko no ye se wo ba nka ensanifa na ka no wo ho so ahu enu nti sa pepepe ena ebeye bomoden unti ne babia ase a na waba na machechirim ewo eye me class no enu nti question no anu ye no eye vero pa. Okay, mama yankwa question 12. Dopo aver eseguito una prima manovra di sorpasso, in strade ad almeno 2 corsie per senso di marcia, è possibile eseguirne un'altra senza rientrare a destra se non si crea intralcio. Yo,
Wano ye ene say. Meda wase. Sa wakasa anu ye no eye vera. Watcha. Ai eye vero pa. Wase. Question is say infan say why you overtaking? Ewo car ho. So why you overtaking? Anti prima manovra eye di so pass. Why you overtaking edi kan? Now you overtaking we ewo strada bia ameno duwe kwase persenso di marcha. Na saa ekwan no eye kwan bia kwase no eye maako tu. Aha, persenso di marcha. Senso di marcha che say saa ekwan no eye ade ni nyina akọ. Aha, nti car se nam ha nyina ekọ. Ayade a omu nhia ka bi so ho wase duwe kwasi okay mami okay mami paper na mencho okay wase duwe kwasi okay duwe kwasi no eni nti ni nyina ye sense di match se ekwan ni nyina ekọ na why overtake na sa aka ba ko ho wase se ho behia na se obetimi asa foforo ho a obetimi asa ho wa abra wo ma eye wonsani fa so ai ubetime sa ho wabra umma wonsani fa so efri se wonko so problem bia no a ubetime sa cars no mo ya 10 korambo no abetime sa wo nyina ho so ate ase efri se akwan no one thing se ekwan no eye de eye senso di marcha ekọ ebi ma ntete se one way wow eye one way road a ni lanes no na se ne kosi ye no eye two way so ate ase enu nti no wunhia ka bia wanim enu nti no se wobesa wutime sa miensa ho ne na abom korampo na se eye safe so obetime aya va bene enu nti dia tie no mama yenkwai anu ye no eye vero mama yenko question number 13 mama yentie. La sosta è vietata se si impedisce l'accesso ad altro veicolo già regolarmente in sosta. Wano ye ene say meda wase ai se wakasa anu ye no eye say eye vero ai eye vero pa wase la sosta è vietata. La sosta actually say sosta actually say stopping aha ana parking sosta actually say parking say wo park car aha nti enye stopping aha ai o say o stopping sosta actually say parking o park car wase eye vietata just prohibited. What you say eye prohibited anasa ye forbidden. Eye forbidden se wo be park car no e wa abra ebe de ebe impedire anasa impedishi. So ho ye ka se impedishi a just say ebe prevent will be ebe si will be kwan. E wa car wono no where dey wo si hodada inti so obi apake ne car na se won so be park wo car bia park wo car no in a mode say enipa no person use ne car obetime use ne car obi ho park car otimi park no dey call block obi gate ebi pa no person obebie ne car ne gate kwa no obetena mu na akoya asem so ho anase obi apake ne car no so dey abesi ne top enipa no oba no kwa no person otu ne car na akoya asem enu nti no one o park car men fam block obi de bomodin se o lane ni mu no a ye twetwa ama no yes stali di sosta na ya ama no bomodin se o de be hihye mu pepepe se bi wo ho saa ebi ni ho saa so a men fa wo car ensi obi car ho kwan. Okay, question number 14 mama yenko ni yenfa ho anu yemra. L'uso dei proiettori a luce abbagliante è necessario fuori dei centri abitati quando l'illuminazione pubblica manca e non si incrociano altri veicoli. Wanu yi ene say meda wase ai se wokasa anu yi no eye vero watwa ai eye vero adenti na eye vero yesi eye luce abbaglianti luce abbaglianti eye light bay eno ne yefa say highlight eno nti car wo highlight no eye very necessary ehu hia pa e wo fori di centri abitati enti ebra wonni kurom na wo eye outskirt ananse say wonna main road so na wo kɔ no e wa abra ponye kurom no wo say abalianti ehu hia pa e wo bre nso a car bia emfiri wanimu ma na fe no eye lighting system a e wo sa bia ho no eye low no o say wo so eye abalianti na hyerɛn wo ho na wo hu wanim kama afi wo hu se car bi ba na wodum no na wo de anabalianti na yede akɔ aha sa pepepe enu nti no anu yi no eye very simple pa an abalianti ehu hia pa.
Okay, question number 15. Moma yintie. La visiera del casco deve essere sostituita se rigata o danneggiata. Wano ye ene say. Meda wase sa woka say ye vera watwa an ye vera motor riders muntie. Obi wo kra wo nhye bi. Nanso no eye wo casco no a wo use no. Say in case say ho ba bi pai ana se asai ana wo use kra che bibiri kra na oso sesa no. Oso sesa no. Enti no eye vera pa an eye vera. Okay. Question number 16. Mama yenko ni emfa ho anu yi emra. Question 16. Con la patente di categoria AM si possono condurre ciclomotori a 3 ruote. Wano yi ene say. Meda wase sa wakasa anu yi no eye vera watwa. Patente eye AM. Wose yetimi editwi eye ciclomotori con 3 ruote. Ciclomotori con 3 ruote no yede eye patente AM etwi. Na enye no nko a sabepepe na con 2 ruote nso yetimi editwi. Ena ansa na obeje patente AM no hamedi bi kam ho amama wate ase. Ansa na obeje patente AM no also wo de 14 years. Wate ase di eta. Okay. Also over 14 years ansa na watimi age patente AM. So ho na wogye nso a utimi twi eye ciclomotori 2 ruote, utimi twi ciclomotori con eye 3 ruote. Enya no nko a wosan so etimi twi eye quadricicli a motori, eye leggeri no, utimi twi eno nso ede account. Eno nti patente AM no eye ade a yedi twi eniema bebre. Inti no wei ene niema bi a mabobo so ede amawo a o so de tu tirim na wo hunu se patente AM no dwumadi a otumi ede di enso enie. Question 17. Mama yenkwai. Quando in un giorno di pioggia si deve transitare su rotaie del tram o su tombini presenti sulla carreggiata stradale a bordo di un veicolo a 2 ruote, è bene alzarsi in piedi sulle pedivelle prima di transitarvi sopra. Wanu yene sei. Meda wase. Enkofo no brofo maka ni nyina ne sei. 1. Se wonam wo bra ensu ato. Na se wo kofa eye tram ekwan no so, that is rotaie no. Wo kofa so. Bomodin se wodo especially we use a bicycle na se vehicle ya owo duwe rotor. Bomodin se wode tie no ebedi kan afa no ansa na wo wi a wode akofa so. Debi. Fi se oyesa no a very very dangerous. So if you say insure to a se wonnam eye tumbini so ati ase tumbini so yakaze tumbini a dade no a ewo fom no a ya na insure to a efamu no emfa se tumbini no ye gates on a ya kata so no so ne dade no a ewo soro no on se no so otoro dade so otoro enu ntine sa wo insure to a ya na very dangerous ma vehicle ya omo duwe rote so ati ase eno ne rotai di tram no ya na very very dangerous e de ma wo mo enu nti so ka kire se fafa no ansa na wo wi a wo de afa so dabi ini kan se oyesa if you say oyesa e de asembe de e bebrew enu nti question we anu ye na fa so. Okay, question number 18 mama yinti ai. Chi è penalmente e civilmente responsabile di un sinistro stradale è sempre soggetto all'arresto preventivo. Wanu ye ene sei. Meda wase. Sa woka se anu ye no falso a watwa. Adenti na falso. Die enti a falso ene sei. Question ne say obi a wono no woye criminally responsible for a accident a ebesie no. Se nipa no sempre bia no ayade a sogeti se obede omo ebe arrestar no dabi enye sempre bia na onipa ye kan say wadifo ewo akwanhia bi mu no wo benya arrest because ye woniama bibiri a nipa no oyede ofamu ebi ne de ebi ne say 1 se bia wona wo koso accident no a ye betimi ate wo patente so punti
ena se wose wo patent no kra ye gifri winsam ye suspend o ye revoke o patent ne de keka ho sa eyade asa ne yemani nyina wo betimi ayede akomu ena o se lead to o arrest na wo kodam jail nso a wo akodam so ate ase enu nti no enye da bia na beye police case so ate ase ena enye police case bia nso na enye police case bia nso na eyade eho asem no ekowie eye prison so ate ase enu nti no ewo processor we yede ofam because course bia ewo na sotwen a eyede eda so ebi wo ha yebete o patent tips opunti ebi nso ho nso a o patent no yebeje afiri nsam ebi wo nso a o patent no yebe suspend no for a period of what time bi ansana yede amount eno nti ni nyina eno no bomoden se obeba me class na ni bebi wo ha ma techire mo di a kire no wanya nti ase ni yie pa ai eno nti moma yenkwai anu ye no eye fa so because enye sempre pati ase aha nti no the word sempre na wa ha no ene man be ye fa so okay moma yenkwai. Question number 19 moma yenti. Il rumore prodotto dai veicoli a motore è causato solo dal motore. Anu ye ene sei meda wase se woka se we nso ye force a watwa ai wose rumoria eya na eba eye o moto o engine mu ye ka se a motore no a motore chese o ka engine ho asem o ka engine no so ate ase nti motore ye ka engine ho asem no ka na o se ka engine no eye ne causes of remore chese eye de ka engine start say eye de a wo se eye cause of solo engine akasa fault ana ede sa de no eba dabi yo nyema bibiri a emaka engine sound bam so ati ase yo nyema bibiri a maka engine sound be oil ni ade kura wanse sound emaka sound timi ade eba eye o motor mu ene ade ya bomodin bla class na memfa wonfa sa ne meni wati ase an fa number na e wase no an fa number ni sisi a nebra na ebeje adesua okay mama yenkwai anu ye no ede eye fa so aha eye ntro okay mama yenko. Adesivi, ciondoli o altri oggetti applicati sui vetri del veicolo possono ridurre la visibilità del conducente. Wanu yi ene sei meda wase se wokasa anu yi no eye vera watwa an eye vera adentina eye vera eniema question is say eniema yede tata eye ka anim no so yede tata ka anim no enhwehwe na anim no vetri na anim no eye ade asa eniema no e block the visibility of what the driver enti driver na emani hu na anim yi an wokoga na wo ye kan say wo insurance ade be boka anim wo ye a road works ni ade a mo se mo de no so aboka anim wo ye ade aboka anim na ade abobo anim sa do wo hia ye kan say lances officers ni hwan police for no mja kwa ho no afi no mkotwe mo kon ade ahwe dabi ahawo ba ye mfa ni nyina boboka anim so because no nso no esi driver ni visibility no eho kwan so wo hu nanim yie no esimisi ano kwan esi ene what ase aha enunti esi driver ni eni kwan se wo hu nanim yie abusiafo medamase moma yenko question number 21 mafidie kasa na sesa kakra na enso moma yenkwai question number 21 yentie ni emfa ho anu yie emra. Il segnale raffigurato su strade extraurbane è preceduto dal segnale preavviso di dare precedenza. Wanu yie ene sei meda wase se wokase anu yie no eye vera watwa eye vera dentina eye vera yenhwe san ye da hai ye fra no se eye dare precedenza aha na sa dare precedenza no eye ade a yedi kan ehu eye preavviso di dare precedenza en na san ne ka se segnale raffigurato su strada extraurbana eye ade a yedi kan ehu preceduto kire se yedi kan hu eye segnale preavviso di dare precedenza an eyampa adentia efi se sa segnale preavviso di dare precedenza no enya sign fufuru bia o eye sa sign we na abehunu se e bia ne susie no na ya twero e bia 320m aha e wo soro ye de panero integrativo bia siso a ya twero sa eye 320m ana se bia 100m ana se bia sede etie bia na ya twero bia 50m bia no chese 50 meters aka 50 meters na waduru baabi a obede obedare precedenza ana aka 320 meters na waduru baabi a obedare precedenza eye sia destra anche sinistra so ahu aha enu nti no
we ema no ye no eye vero pa. Mommy yanko question number 22 yentie. Il segnale raffigurato preannuncia un incrocio in cui si ha la precedenza sui veicoli provenienti dalle strade secondarie. Wanu ye ene say. Meda wase sa wakasa anu ye no eye vera watwa. Ai eye vero. Adenti na eye vero. Eye vero ene say said ye question no esibi kan wase sa segnale raffigurato sign na wa ha no preannuncia bo wonka ya na se for wone se wadu incrocio bi mu a sa incrocio no si a la precedenza wona wo right of way se wo be ko provenienti da eye strada secondaria no. Strada secondaria no ye ekwan na ewo enchenchen no. Aha. Ekwan na ewo enchenchen ye kwan ketenkete a omo betie si eye main road ni mu. Enu nti wona main road so. Na wona main road so na yade a ekwan bi efiri ubonkum ani wonifa eba. Wo mo ne from say strada secondaria. A omo betie si eye wono na strada principali so. So ho. Enu nti no eyade a wona wo right of way ewo saa eye ekwan ahodo a efiri ubonkum ani woni fa eba no enu nti anu yie no eye verissimo ai wona wo residenza. Question number 23 mama yentie niemfa ho anu yie emra. Sulla distanza di sicurezza influisce il numero di ruote del veicolo. Wanu yie ene sei meda wase se wo kase anu yie no eye falso a wotwa. Ai eye falso. Adenti na eye falso. Wase eye sulla distanza di sicurezza. Ye kase distanza di sicurezza. Eche se safety distance. Eno nso eye kwan bi a kaa bi ejade to wone kaa bi entam. Yemfa ne se wo kaa eni. Aha wo kaa eni bi. Ena kaa no eye kaa ono wo kɔ na wudi nachi. Eno nti wone kaa ne entam no ekwan ya wujade to mu no ene ye fa ne se distanza di sicurezza. Se ebredu na sa ubo breaker wonfa nkɔbɔ saa car no to ene tamponament on tamponare car no to. Okay, na wose eye sa distanza di sicurezza eya dia influence eye wo number of eye car no taisa egu wo car na se no eno nso eya dia ejina so aha edija sa distanza di sicurezza no dabi distanza di sicurezza enyina eya o ties dodo a egu ka na se no eso ai nemom no ye woni ma baako na se mienu bi a ejina so 1 eye die o drive no concentrazione no what ya say o concentration o drive ni o concentration a wudi twika no ejina so baako nso eye die strada no ekwan no a wonam so no se yade a ekwan no Copeta di eye fangwa. Aha. Copeta di fangwa eno nso eye ade a wede ejina so kire se ye kase fangwa kire se ateche. Sa ateche wo kwan no so anase bia nsu ato wate ase anase se bia oil bi e wo kwan no so ananso se o driver ni no wo ties a ugu o car anase no. Se ties no eye ties dada eno nso ejina so. Ade nti na meka sa ties dada no ubo breaker car no enyina ntem. Nemo sa ties no ye mona ubo breaker ejina ntem. Enu nti no u promatic no se eyade a sono uzareti a eyade no nso no eye problema ejina so na yede aumentare anase yede dimire eye distanza di sicurezza. Okay, bomo den so ba class na ma cheche ni bemu a kirawo. Nti we no eye falso. Question number 24 mama yintie. Lo spazio totale di arresto aumenta se aumenta la velocità. Wano ye enesei. Meda wase sa wakasa anu ye no eye vera watwa. Ai adentia. Wase lo spazio totale di arresto aumenta se aumenta la velocità. Chere se u total space a ubo breaker efa na di gina no ewo soro anase ekosoro se umirika wode nam no ewo soro a eye verissimo. Adentia ene se yemfa ne se o driver ni wonam ena wo pagya wuti wa ha hunu se onipa bi etwa kwan mu e wa ha sei o tie se kwan ni mo eba saa no a o driver ni ubayi wo na afiri accelerator so e dia besi brake so enu nti time a wo de yi wo na afiri accelerator so e dia besi brake so no ye fe no se spazio di reazione na
wo start say wo break e ko pem se car no be gina no a eno so ye fe ne se de eye spazio di eye frenatura eno ti spazio di frenatura ene spazio di reazione no ye ka ne nyina ebomu a ene enya de yi total spazio di arresto yenya total spazio di arresto eno spazio totale di arresto no eye tempo di reazione più spazio di frenatura eno no ni nyina no ade a woka bomu a ebe kwosoro se umirika a wode nam no e wosoro a ye wode ma bebre a menya abotan ma kirekirim se wo ba class a because eye spazio di reazione no ye wo kwan ye fa so ye calculate no anaze se ye nya eye saa speed limit no any spazio tempo a wo se wo chekare afa so spazio di eye frenata no so no eno so no se eye radopia ebe akwaye se ye quadruplican so ebe akwaye se eno nti we nyina no eye niam bia oba class a menya abotre na ma kirikiri mu ede a chew eno nti anu ye no eye vero mama yenkwai question number 25 mama yenko. Quando, giunti in prossimità di un incrocio, ci accorgiamo di aver sbagliato la corsia di preselezione, non ci dobbiamo arrestare bruscamente, per evitare tamponamenti e confusione nella circolazione. Wanu ye NSA. Meda wase se wanu ye no eye vera watcha. Ai eye vero. Question no essay. Ewo bra o driver ni wadru eye in proximity mera wadru eye near eye incrocio bi. Na eye ade a akogiamo eye ade a sabre no wa hunu se wa esbaliato eye kosia o se nka oye dey wo faso no yemfa ne se ka bia nka o se nka wo fa bia left eye kosia no so opese wugirare ebia sinistra nti o se nka wo fa left kosia no so na nka wo select sa lane no but ura fi ho ena wanti mi amfa sa lane no so ena wa esbaliato eba sa no a wo se dobbiamo arrestare eye bruscamente wo se eye ade a wo se non ci dobbiamo arrestare bruscamente eni kwan se wo yes oh mani aba me kan se afi ne mahunu enu nti wo break what you say wo break no wagina car no a very very big mistake because of say eye ade wan hwe obi de bere obi be tamponare eye woto obi de be bo woto ananso se wan hwe ya sabre no obi ma confusion ayde asi ewo saa eye lane mu because cars bebere nso atu a omo di speed eba so ahu enu nti no o se o evitare eye bruscamente ewo saa bre no enu nti se wonim se why esbaliato saa kopim se ebia obeduru baabi na obetimi enya rotatoria bi ananso se eye kosia bi a ebetimi adaretew na saa de waba abesi lane mu ananso ebetimi asamu aba abesesan lane no etimi afa eye correct one enu nti se wo mistake a men nyina ewo kwan ni mfimfini mo break anyhow bi anyiregyina ananso se enya ade a o se oyede oyede wo bomane se obere obes votare a sinistra ewo abra wan fa kwan paso eba sa no a obe create more chaos ewo kwan no so enu nti eye very very important na ehu ehia pa enu nti anu ye no eye de eye vero. Question number 26 Lo specchio retrovisore centrale di un autoveicolo deve essere posizionato in modo da rientrare nel campo visivo del conducente. Eye pepe. Anu ye no eye vero. O se eye lo specchio retrovisore. Ka se specchio retrovisore na che se eye driver ni no wo light wo hwehwe a wo use no wo eye wo car ho. So what you say? Ye wo specchio retrovisore kolodi eye laterale sinistra. Chire se ewo bonkum so left one no o driving mirror dia wo left and dia wo right and dia wo centrale ye mfimfini inside mirror no dia wo use wo mfimfini no car ni inside no and ye fene se specchio retrovisore centrale and into wase no no o so bomodin se o be regulate no in mode se o driving no o betimi ahu bibia clear so enu nti wotna kai mu bomodin se o be hwe specchio retrovisore mu ahu se bibia ye kama ansa na obe metisi eye circulazione ya waye sade nti sade ya
Okay, inti è vero, verissimo. Question number 27. I pedoni e soprattutto i bambini rischiano di rimanere fuori dal campo visivo del conducente di un veicolo fuoristrada SUV a causa delle dimensioni del mezzo. Yo, anu yie ne sei. Yo, anu yie no è vero pa. Wa say, yam fa ne se, ya wo vehicle bi fa ne se fuoristrada. Aha, eni ye fa ne se ye fa ne se SUV. Aha, inti cars akese no a ye titi mu no. Wo hu, cars akese na obi be se o mu deda mu no. Ade a very dangerous pa. Titiru eye wo mo hwehwe no because o mo hwe mu a eya no mo nta hu ekwan no ne niema bebre wo mo achi ene o mo side ni yie. Enu nti no eye very very dangerous emma eye enkwada mpo. So wan hwe yi a o kọ reverse ni ade akra bi kra betima be sha ase ana so betima be hye ho wa abra unhu ni yie. So because of said the car na kase etie ni nti no wan hwe yi a ne hwehwe ni ade no so no unhu niema bi ene niema bi eye an eyampa enipa bebere ho mu isu ka asakase a omo ko omo chi a mu de kutumi de kunkum nkwala ene ade wan hwe abeka se eye ni da ho nanso no eye ade a ewo ho empo no on se ye kire ewo patente mu enu nti moma ye hwe ni ye o to ka akase a na wa hwe ni ye eye vero pa. Question number 28 moma yintie. Nelle autostrade è consentito concedere passaggi a persone invalide. Wanu ye ene sei. Meda wase sa woka se anu ye no eye force a watwa eye force adentina eye force. Question is dey was say eye ade a autostrada so no eye ade a ye makwan anase ye permit se eye person invalid omo betimi atwa kwan ni mu omo be passage jare ekwan no. No. Enye person invalid ye mo omo kwan so omo betwa eye autostrada de papa no way o. Every semidika enkofo de nam kwan no so no because ye kosei eye 130 e wosa eye road no so ai ena wo ye obi nso a waje patent foforo nso a wona autostrada so a enya nu 3 years a wonam so akosei eye 100 so ena kon particular characteristics nso wona autostrada so a ye kosei eye 50 so aha ena afi no particular characteristic eye 150 aha particular characteristic eye 150 kilometers per hour ena afi no nso no de yetia ne se bia konna bia fita ebra ebo kese pa esi eno ne yekosai yeko eye 50 so aha eno nti bo modern se obeba classroom ne ma chekere osane ma wo nyina na wate ase ma bibia etimi aye kama meda wase anu yie no eye fa so. Question number 29. Moma yentie niemfa ho anu yemra. In caso di incidente stradale, la prima cosa che deve fare il soccorritore è identificare l'infortunato, chiedendogli nome e cognome. Wanu ye ene sei. Ai obi hwa wase wo wusu ni teacher say no. Ai anu ye no eye falso. Adentia wase ewo bra accident asi. Na eye sokoso for aba kire se emergency rescue team no aba na omoba ade a edikan a oso omo ye ne se enipa no wono wapira no ye musa no eye ne nome ene ne konyome ye musa no ne din ansana omato ade omo ye nyina so there be eye very very big no enipa na wapira no ye dikan hwe ni wie ansana yabusa ni din ene de kan wasa so enu nti no eye no pa okay eye fa so. Question number 30 the last moma yintie. Soccorrere subito un ferito della strada può evitare che subisca ulteriori danni fisici. Wano ye ene sei meda wase se woka se anu ye no eye vera watwa an eye vero adenti na eye vero o se accident si se accident si a na se immediately no ano ye boa eye wo accident no asi ato wo no a eye ade a eboa empo ete won yawo a saafo no wo namu no eso an ebia no nipa no ade bi na asi ni na so ena wo kam ananse se hete no se saabre no yetimi eboa wo ma na se yetimi yi wo a yawo na anko namu no eno kra so yede eso ete eno nti no
ade a eye vero ba meda wase aha eye guida con teacher medi twi kasa ekire patente bi mu ema onya ahonte ase enen so de no eniye so hu se de yase bi aye no ai ya nemu kama pa abesi awieye bomoden se obedi machi na medi bebre ya keka ho sei ede asom wo edikan no hwo ho so yie bo ho ban suade mame nyame ya adoma 2026 wonso obetimi age o patente no nyame ya adoma ye besan ahia bio guida con teacher nie family number na beka me class ne ho cha Seniedika inabeka miaro endo miaro ejumeidia inabeye miaro endo miaro